Mekae those times na yɛte Ɔdɔkɔɔ na Nkran ha, there was a private transport company, King of Kings, King of Kings, ɛɛ na wɔwɔ buses paa, ɛɛ King of Kings, yes. Ɛnɛ yi wahu CJ wo dɛ hyɛ yɛn hyɛ aseɛ mfiri mampanin dada adwene gye kum Kufuor abere so Kufuor bus. Ne nyinaa no yɛ sɛdeɛ woka na eh, doctor suggestion yɛ a na wɔde ba yi ara o. Osa, Sɛ Omnibus yɛnhwɛ Service na nka Authority. eh, means of transport no nkɔ nkɔ hyewhyew no. Kofoɔ baeɛ ne deɛ o kofoɔ baa sɛ ɛno sei eh, na ɛno wotena mu a nea ɛwɔ mu ne sɛ ne boɔ no afu. Ɛna nnipa no so no wɔnhyɛ da ntu mmirika ɛyɛ state no meka sɛ po ɛte sɛ STC time da ho. Eti wo ankodu na akodu ntɛm boro so a, eti wɔn wɔn deɛ no wote mu a nim sɛ oo nneɛma deda n'akwan mu. Efiri hɔ nom ɛna ɛ hwan po na ɛbɛtoaa so? Ɔbenfo John Evans Atta Mills wahu. Ɔno deɛ asɛ bus bus no ne deɛ n'abere so no ebi baeɛ anaa ebi amma. Kofoɔ deɛ no ara na ahwɛ wɔn faa ebi bɛguu mu. Ɛna mampanin dada John Dramani Mahama Ayalolo no baeɛ. Ayalolo yi a meka sɛ ɔmo kyee me wɔ ho bi ɛyɛyɛyɛyɛyɛyɛ no so sesei hwɛ bus no po a adwerga adwerga first yɛbaeɛ onim wifi wom ɛɛ air condition wom nka ɛyɛ akɔyɛ sɛ abrokyire deɛ no bi amanfoɔ ani gye ho wotwa wo ticket mpo ɛ kaade CJ wokae na wotwa wo kaade to hɔ na ɛkyɛ sɛ bosome no nyinaa pɛ sɛ wontua kaa sika a na wo kaade no na ɛno na wode foro. Ɛno na wode foro. Afei deɛ ɛduru baabi na amanfoɔ atwa kaade a wɔnim sɛ mede me sika akɔtwa kaade a ɛwɔ sɛ meforo baase no, yɛse na mfonsoɔ aba, eti no wonnya baase no mforo. Nneɛma nwonwonae, CJ, nneɛma nwonwona, nka ɛnyɛ ne sɛ seesei nka alternative a yɛde bɛka akyerɛ yɛ ne sɛ ɛn Okada no adɔɔso nti okada na ɛnyɛ adwuma. Ma me dɛ me memfa me papers na menkɔ m'anim. Na eh, yɛnhyɛ aseɛ mfiri Statesman mu anɔpa yi, CJ. Wofa The Daily Statesman a, anɔpa yi neɛ wɔde aba, wɔse Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo se Get Fund Ɛka a mpanimfoɔ de bɛtoo w'anim o wɔ aberɛ a NPP aban yi baeɛ no, wɔn a ne yɛde wɔ ka, contractors a ne yɛde wɔ ka a ne wɔyɛ get found adwuma no, sɛ ɛnnɛ dodoɔ no ara yɛ kalabure, dodoɔ no ara yɛ azaa. Ebi wɔ hɔ nom a, kyerɛ sɛ adwuma no, yɛbubububu sika no bi agu mu, ebi nso wɔ hɔ koraa a, wɔnyɛ hwee na waba, me, mebɛgye, mebɛgye me sika. Eti wɔse, kyerɛ sɛ mpanimfoɔ hwehwɛɛ mu no, 41.2 million Ghana cedis ɛna na ɛyɛ dubious claims, borɔfo a wɔde baeɛ no no o, dubious claims a anka amanfoɔ bɛgye. Na mpanimfoɔ nyaa abokyerɛ sɛ daabi, yɛnhwehwɛ mu ansa na yɛatua no, ama saa sika wei, wɔasave 41.2 million Ghana cedis, wɔatumi asave akɔ ɔma yi fotoɔ mu. Eh, Stateman deɛ bi no no. Ɛna ɛnɛ Stateman mfonyin a ɔde aba no, hwɛ, ɛfa Okada no ho no, obi te Okada no bi so na ɔne kaa Moto mmienu ɛna kaa baako na wɔde abom sɛ gbunan. Ah! Ɛna nipa no te fam na CJ nea ɔretwi moto no n'ani baako ayɛ sɛ Ɛyɛ ɛyɛ bofrot. ɛyɛ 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 ɛyɛ. N'ani baako ayɛ sɛ bofrot. Ɛyɛ kura. Ɛna ne na bɛyɛ naawɔtwe nie news a ne yɛyɛ ɔdɔ kɔɔ hɔ nom yɛ a moto no ɛne sɛ ɛkɔhyɛɛ kaa no ase o sɛ sɛn. Ah! Nipa no ne sini no ɛtwaa sei ne ɔnwuiɛ o CJ. Ye wo bisa ayo a Facebook live. La Paz ɔse La Paz mpo ne sini ne sei ne teeɛ no na ɔda hɔ no wɔnwuiɛ na ɔpagya ne ti na ɔhwɛ ne fam ne sei a wo fam na ate da hɔ no na afa so da ha sei na wonwuiɛ CJ. Ɛnɛ eh, statement de bi aba sɛ Ghana Medical Association se Okada no ɔmo kiki gensi. Sɛ doctor agye atum sɛ ɔmo kiki gensi. Pɛpɛɛpɛ. Ahaa kiki gensi. Wɔn kiki gensi. Wɔn nnye ntum sɛ ɛbɛba abɛyɛ adwuma na ama w'adwuma adɔɔso wɔ mma yi mu. Eti mo a mode yɛ propaganda no ɛ mo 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 monhwɛ na monyae. Ɛna mo nso a ɛwɔ sɛ mohwɛ ma mmara no so yɛ adwuma no mo mo monhwɛ. Ɛ ɛ wo deɛ CJ Facebook hɔ wahu nea Ayowa de ato hɔ no Okada accident no bi. Wo deɛ hwɛ adeɛ. Hwɛ adeɛ. Kyerɛ sɛ ɛneɛ ɛ wokasa ɔkasa a bɛkasa. The Inquisitor na mede toa soɔ. Na ɛno so ne deɛ yɛ a wɔde aba. Yɛse ɛ wokɔ GIA a hɔ ayɛ pinsoo. Professor Stephen Adeh ne hɔ nom ayɛ pinsoo. Yɛse promotion a ɛrekɔ so wɔ GRA. Staff ne board no bi na ama seesei ntawantawa dendendendendenden na ayi ne ti wɔ hɔ a amanfoɔ twe mo daa werɛ. Nti wo deɛ kɔ na kɔtɔ Inquisitor no bi. Nea ɛrekɔ soɔ no, wo ankasa wobɛhu na woate bi so wɔ mu. Inquisitor deɛ ɛno no. Yɛmmra Daily Guide so mu na yɛmfa Daily Guide ntoa so anɔpa yi. Na wɔ Daily Guide muo no, Dawubɔ nkrataa yi so de bi abɛto dwa ne ɛnnɛ nsɛm no deɛ ɛhim papapapapapa CJ. Wohwɛ Daily Guide mu a, wɔse voters register no, exhibition no, ɛbere no anya so. Na ɛsei koraa deɛ, wohu sɛ abɛɛfo kwan so, woaa hwɛ o, sɛdeɛ nnipa no si da hɔ nom a yɛrehu ne ho, atete no, atete no na ɔda hɔ no, moto no, ebi no no. Na CJ, sɛsei yɛse ɛho nhia sɛ wobɛnante akɔ exhibition center hɔ. Wo phone no, wofa wo phone no a, ɛhɛn, wo ID number no bɔ. Wobɔ a na kyerɛ sɛ nea yɛde bɛma wo biara di so na kyɛke. Wobɛtumi ahu sɛ sɛ wo din no ɛyɛ CJ Forson a, ebia Forson no ɔma spɛle yɛ anspɛle no yie a, wobɛtumi akɔ akɔyɛ ho adwuma. Akua, woate Ghana Registered Nurses and Midwives Association wɔn issue no? On dɛn? Wɔn bɔ ntrɛne paa. On dɛn? Strike. In fact, Over deɛn? Mebɛtwetwe nkɔmmɔ sisi a wobɛte aseɛ. Na ɛwɔ graphic mu nti wodeɛ ɛwɔ graphic mu ɔn. Yɛbɛba abɛbɔ so. Okay. Ma me ne Joseph Krampa, ɔyɛ national PRO ɛde ma Ghana Registered Nurses and Midwives Association. Me ne no ntwetwe nkɔmmɔ. Na homa no ate. Akua na graphic wɔkyerɛ mu sɛ because wɔn release ɛdɛm anim ha yi. Pɛ road map. One, wɔn se the proposal of the employer as re reported cannot serve the economic interest of all nurses, midwives, PAs and CRAs. Two, the employer is hereby not, notified that nurses, midwives, physician assistants, and certified registered anesthetists will withdraw their services from Monday, 21st September 2020, if they fail to address the concerns raised by the GRNMA team. 3. Joseph aba ahoma no so. Joe, wotumi nka me ho akɔ aba. Yɛ agya. Ei, na deɛn na ɛsie na afei mobɔ ntrani, kyerɛ sɛ fi dwoada ɛkɔ, ɛɛ, ɛnyɛ adeɛ a mobɛyɛ adwuma, nursefoɔ, physician assistantfoɔ, certified registered anesthetistfoɔ, ɛɛ, mo withdraw mo services, ɛdeɛn na ɛsie, Joseph? Yo, wei deɛ yɛda mo ase, yɛkyia Adom Adom FM atiefoɔ nyinaa, ɛdom deɛ Ghana ha baabi a nti yɛkyia Ghanafoɔ nyinaa nso. Me nua wote yɛ nɔkorɛ, ɛm sɛ nansa yi nsɛnsɛm bebree aba ɛfa nurses foɔ yi ho no, Yɛka sɛ koraa yɛde bi yɛ example koraa bi ne covid nsɛmsɛm yi yareɛ yɛ baeɛ a na 50% ɛyɛ a yɛkyɛ yɛn mu bi ma bi nom na ɛho nsɛmsɛm bɛyɛ bebree yɛaka biara aban ante but yɛwɔ yɛ condition of service a ɛwɔ sɛ aban no mfeɛ mmienu biara yɛ review na kyerɛ sɛ yɛbɛtumi aboa ma yɛn nkwadaa no a yɛyɛ adwuma no nso obiara tumi anya ahomeka yɛ adwuma sɛdeɛ ɛfata. Yɛhyɛ aseɛ 2016 ɛna yɛtintimuiɛ na mmom mmara no a clauses no a wɔde hyehyɛɛ mu no employer no de hyɛɛ mu no na ɛntumi nyɛ adwuma. Ebi ne sɛ allowance nketenkete bi wɔ hɔ a na ɛwɔ sɛ nka yɛn nkurɔfoɔ no yɛnya. Nanso aban de kɔhyɛɛ facilities no a wɔyɛ adwuma no sɛ wɔn mmom na ɛntua. Wɔn nso kɔ a wɔn se insurance nso yɛ de wɔn ka, wɔn nti yɛmmɛtua. Nti wobɛsɛ nkwadaa no reyɛ adwuma no nso nso na allowance no wɔn de di akyire a yɛ transfer obi koraa ne transfer grant a ɛsɛ sɛ ɔnya koraa no ɔnya, ɔdi akyire ara na ɔnya a na kyerɛ sɛ wagyae na aka mu. Ebinom nam nwura mu rekɔ rekɔwɔ apemfoɔ mpaneɛ. Ebinom rekrɔse nsuo reyi kɔ baabi sɛ wɔbɛrete hard to reach areas. Nsuo refa binom. Covid yi baeɛ ebinom rewu. Na saa nneɛma nyinaa yɛabɛhu sɛ facility allocated eh, yɛmfa so allowances ɛyɛ sɛ wɔde ma yɛn. Yɛahu sɛ ɛnyɛ adwuma. Ɛno nti wo employer no take over from the central ɛyi coffers, consolidated fund or whatever. Controller hɔ na ɛn appear yɛ pay slip so. Yama ni a yɛanya ni. Aban se twɛn. Ɔnte aseɛ saa. Yɛnsan nyɛ no first sɛdeɛ yɛɛyɛ no no. Ɛnneɛ agya, ne yɛka kyerɛ wɔn sɛ yɛn nso nyɛ yɛn na yɛte yɛte. Mpanyimfo, nkwadaa na ɛposa anaasɛ yɛn members na ɛde yɛn asi ano sɛ yɛnyɛ wɔn kasamafoɔ anaa yɛnni wɔn anim. Yɛaba abɛka na sesei na mogyina deɛ a, yɛrekɔbɔ wɔn amaneɛ. Deɛ wɔbɛka biara no nso no yɛbɛma mo aso ate. Enti nnora na ɛyɛ National Council meeting. A region ha nyinaa regional chairman and secretaries ɛne yɛ specialized 16 specialized groups wɔn chairman and secretaries yɛde hyiaeɛ. Eti ne yɛde too wɔn anim. Nsɛm no a wɔde baeɛ a yɛde kɔtoo aban anim no, mmuaeɛ a wɔde baeɛ no nti mo adwene ne sɛn? Sɛ ɛka ɔmo nko a, nyɛ sɛ bi a yɛ panyin no, Mrs Perpetua, ɔyɛ baa sɛbi onim kasa na onim sɛdeɛ ɔsɛ gyegye ne mma baasa mpa a, nka nnɛ koraa na nka ebia na strike no bɛhyɛ aseɛ, ɛfiri sɛ on the 9th of September no, yɛde letter sɛ kɔ out to all stakeholders sɛ deɛ sɛdeɛ aban position no a wafa no after 4th of September meeting a yɛhold yɛ, sɛdeɛ na wasi ayɛ no, sɛ wahwɛ yie a, deɛ ebesi no ɛma nti yɛabɔ kɔkɔ ato hɔ dada, ɛde letters akɔ baabi a ɛsɛ sɛ bi akɔ biara. Ɛyɛ 15th ne 16th yɛ kɔhyia yɛ still no, na akɔyɛ sɛ ayɛ sɛ baabi a ɔmo gyina, ɔmo nyɛ ɔmo adwene sɛ nka ɔmo bɛba fam. Akyire no, ɔmo ka sɛ ɔmo ba fam kakra nso, yɛhwɛ a, na majority of our members no, nkwadaa na ɔmo wɔ fam or community health nurses, whoever whoever, ɔmo ɛmbenefit wɔ mo. Okay, me ba Joseph, na ɔmo sɛ ɔmo ba fam to which level? No mo fo sɛ an favour nkwadaa na ɔmo wɔ fam hɔ no. Egugum o, sɛ yɛwɔ ayi bi a yɛfrɛ no non-core allowances. Non-core no kyerɛ sɛ te sɛ wo Adom FM yi, ebi a na wode speaker na ɛyɛ adwuma, woyi speaker asɛe anaasɛ bi a ɛwɔ sɛ ade bi wɔ hɔ a yɛde ma wo ɛwɔ hɔ de yɛ adwuma, wontumi mmɛgye doctor ne pande anaasɛ ne coat anaa ne stethoscope ɛmfa nkɔ Adom FM hɔ because it doesn't belong there. Ɛno nti saa nneɛma no yɛ categorize with the specific job that you are doing ansa na yɛwɔ core things a ɛno deɛ apply to. Te sɛ for instance, aban kaa sɛ ɔma saa tax relief on ɛyi, yɛfrɛ no sɛ COVID yi baa yɛ yi o, sɛ ɛno deɛ ɔmo a ɔmo wɔ health sector hɔ nyinaa no, ɔde maa obiara. Ba nyɛ obiara na ɛyɛ nurse ni, nyɛ obiara na ɛyɛ midwife anaasɛ physician assistant anaa nurse. Ɛno yɛ core things, but non core things na ɛyɛ no, ɛyɛ nneɛma nketenkete 8 pɛ o. Ɛne ɛkɔ kan yɛ a yɛnya asɛm bɛka sɛ yɛnyɛ nipa wɔ man yi mu. Ɛno nti yɛba council nso sɛ ɛte saa deɛ a, ɛne yɛmfa nhyɛ based on yɛn leader no, Madam Pɛpɛ, Mrs Perpetua Ofori Ampofo, ɛkasa kyerɛ ɔmo na ɔmo kyɛ sɛ ɛneɛ yɛmfa nhyɛ Dwoada. Sɛ ebɛduru Dwoada na aban mfrɛ yɛ deɛ a, anaasɛ deɛ ɔne yɛn ka deɛ yɛpɛ no ɔnka ma yɛn te yɛ deɛ a, nurse ni bia, midwife ni bia, sɛ ɔyɛ community health nurse o, sɛ ɔyɛ enrolled nurse o, ɔyɛ critical care nurse, perioperative, meka sɛ mebobo din a mmerɛ bɛsa, physician assistant ɛne anɛsɛ sɛ obiara mfa ne naadeɛ ngu fam na aban no ankasa nkɔtoa n'adwuma so na ɔnyɛ no wɔ hɔ. Joseph, yɛne ne ni asɛm bi. No, non-core things no a woka sɛ yɛ nneɛma nketenkete bi no, ɛyɛ den a specifically? Mepa kyɛw, deɛ edi kan no, yɛnim sɛ hospitals nyɛ nyinaa ne yɛte hɔ, ɛnyɛ nyinaa ne ɛwɔ hospital concession, eti bi mu fa kaa efiri baabi ansa na wɔkɔsi baabi atoa so koraa ansa na wɔakɔduru adwuma mu. Eti yɛka sɛ yɛpɛ transport allowance, yɛpɛ rent allowance, kyɛ sɛ nipa wonni dan a, wontumi nyɛ dan ɛ ɛ ɛnyɛ adwuma, na nyɛ obiara na aban nso tumi yɛ dɛn ma na dan. Aban nso dan a ɔde ma no ɛyɛ yɛ top hierarchy, the top echelon, te sɛ DDMS nom ne mpanyinfoɔ bi mu kakra na ɔde ɛno ma, na nkwadaa no a ɔmo nam a ɔmo yɛ adwuma no deɛ, ɔmo nya rent. Nti yɛsɛ yɛpɛ rent allowance, yɛpɛ uniform allowance. Uniform no, in the Ghana Health Service in particular, ɔmo nfa mma wɔn, ɔmo nfa mma yɛ. Nti gye sɛ wɔkatua no a wɔyɛ adwuma asane mfitiri a yɛde ama ɛno bi na wode kɔtɔ material asan bɛpam. Yɛka ataade a, na nyɛ material nko a, yɛhyɛ mpaboa, mmaa no bɔ ɔmo breast watch or whatever, ne nyinaa ka ho bi sɛ nti wɔmfa ɛno nso allowance ma yɛ. Rural incentive allowance, ebi mu wɔ hɔ, baabi a ɔmo wɔ no ɛyɛ hard to reach area. Monim sɛ CHPS compound, health health, how do you call it, health centers ɛne ayi na ɛwɔ hɔ a ɛyɛ adwuma. Mo nkrataa so deɛ, monim sɛ ɛwɔ hɔ, saa areas no wɔ hɔ bɛyɛ mfeɛ 4 ni. Ɛne ɛsɛ mo define where are these deprived areas sɛ ɛbɛyɛ a ɔmo a ɔmo yɛ adwuma, yɛ members no, community health nurses, enrolled nurses, physician assistants, ɔmo a ɔmo yɛ adwuma wɔ those areas no, ɔmo atumi anya allowance. Na mo ka sɛ deprived area allowance no, 4 years ni mo da so sɛ draw drawing kora na mo draw wɔ Ghana ha efiri Nkran akɔpem tire mu a, nka by this time mo draw nwie yɛ. Still a mo sɛ yɛ ma mo mmerɛ kɔpem time a mo bɛ wie no, ɛna mo bɛ hu hɔ. But mo nim sɛ CHPS compound wɔ ha, mo nim sɛ health center nso wɔ ha, na nso ntumi nhu sɛ hɔ yɛ deprived area. Eti yɛsɛ yɛpɛ rural incentive allowance, ɛna yɛpɛ fuel allowance nso, sɛ ɛbɛyɛ a yɛtaa frɛ physician assistant yi, yɛtaa frɛ nurse yi, yɛfrɛ midwife yi, na ɔno ane kaa koraa no a anadwo tam bi a yɛfrɛ no baabi a ɔno nko a ɔyɛ adwuma yi deɛ, yɛsɛ momfa mma yɛn na ɔno nso mfa ngu kaa mu na ɔntumi mmra mmɛgye nipa nkwa. Ɛno nti fuel allowance nso ka ho. Ɛna ɛwɔ professional development allowance. Ɛno yɛ courses, short courses a yɛadwuma no yɛyɛ, te sɛ COVID yi baa yɛ, ebi mmaa da, nti yɛwɔ sɛ yɛsuasua nneɛma nneɛma bi mu. Na sɛdeɛ ɛbɛyɛ na biribi si a yɛ upgrade yɛn ho anaasɛ yɛ knowledge, yɛ skill, workshops ne nneɛma nneɛma. Ɛna sɛ ɛna sɛ afe duru na sɛ wokɔ wokɔ register anaa wokɔ renew wo pin anaasɛ bi a wo license a wode yɛ adwuma a, saa workshops no ne saa nneɛma nneɛma no na wɔhwɛ. Ɛno nso aban no ɔntua ɛno gye sɛ yɛn ankasa yɛsan firi yɛn akatua mu. Yɛkɔsua ba nso a, w'adwuma no ara na yɛde yɛ. Ɛno nti ɛno nso yɛbɛhia professional development allowance. Ɛna ɛwɔ on call allowances te sɛ physician assistants ɛne some specialized anesthetists ne ayi. Case biara si anadwo ne midwives no yɛ ya. Ɔwɔ ɔno na ɛwɔ hɔ nti chief compound anaasɛ gye sɛ yɛakɔ frɛ no sɛ bra. Bra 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 bra. Nti ɛyɛ on call allowance. Nyɛ sɛ bi a yɛ ɛyɛ call in anaasɛ bi a yɛafrɛ wo sɛ adwuma bi na asi akɛkɛ asomasi antumi amma adwuma nti bra bɛyɛ ho asɛm na yɛreka. Na mmom wote hɔ 24 hours. Enti ade bi si asɛm biara, wogyina wo nan so na woyɛ adwuma. Yɛfrɛ wo aba abɛyɛ nti saa on-call allowance no nso yɛhia. Ɛne yɛpɛ book and research allowance for our nurses training and midwifery training to eh, lecturers no. Wɔn nso wɔn nyɛ research kakra na wɔn mfa nkyerɛkyerɛ nkwadaa no adeɛ. Okay. Na deɛ ɛwɔ mu ni sɛ, aban no pɛ sɛ ɔshifte saa nneɛma nneɛma a yɛabobɔ so yi na ɔde kɔhyɛ facilities nom te sɛ deɛ first one no baeɛ no, na yɛse yɛmfene, nka ɔmfa mfa controller. Sɛ wo se IGF wɔ hɔ a ɔmo develop deɛ a, gyegye saa IGF no na fa kɔgu controller accounts mu na bosome bi a ɔmo nkyekyɛ ma yɛ. Ɛno nso wo se wo mpene. Yɛyɛ nkwadaa. Enti council se ɔmo nso ntumi ntumi nfa saa conditions no nyɛ adwuma. Ɛno Okay. nti nea firi dwa de kɔ biara no, yɛde yɛn nneɛma regu fam. Okay. Joseph Krampah, me, me ne wo rewie. Me final question ɛne sɛ, why now a aka Thank you akra ma very yɛkɔ akɔto aba ɛna mo, Meda, mobɔ saa ntrɛni meda yi? ase bebree. Abatoɔ no ɛyɛ my foot, ɛyɛ our foot because yɛyɛ adwuma as nurses and midwives no Hey. doesn't talk about election. No, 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 Jo- Jo- Joseph, mepakyɛw, Excuse me to, what, to what, speak, watch please. your, watch your, watch your Ɛyɛ language. elections, so that is what I'm saying. We didn't choose. We saw what politics were there. Politics, politics were there. We didn't choose politics. We went in for our professional training. Enti nyɛ politics nti na yɛyɛ ka yɛ asɛm. 4 years na yɛhyɛ aseɛ ka sɛ ɔmo implement saa yi no, na ɔmo nim sɛ abatoɔ bɛba. Yɛate yɛ bo sɛ yɛne ɔmo bɛtena ase akasa ayɛ deɛ ɛbɛyɛ nyinaa ba abɛsi sa. We don't care about elections. We don't care about politics. We care about the welfare of our members in the country. Ɛno na metumi aka afa ho. Joseph Krampah yɛ National PRO, Ghana Registered Nurses and Midwives Association. Ɛna me ne no, Akuya mma, ɛmma bio, ɛmma bio. Yɛ, yɛwie, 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 yɛwie. Akuya, yɛwie. Akuya, yɛwie. Nwie ɛyi no. Yɛwie. Wei no, ɛ wei kura. Mmeranteɛ no aba. Si yɛ nyɛ saa. Ma menkan Facebook, YouTube comment ne kakra. Edu Jemfi Brobe, ɔse CJ, NDC members will not go and check their names, so it's a plan by EC to divert attention from Mahama. Sami Jemfi call for the nationwide demonstration against EC now as usual. Isaac Minta and say, also say NDC, they don't have any hope. They talk ha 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 ha, no reason. Okay, ɔno nso ne deɛ ɔde aba no no. Charles Snap ɔse why strike at this time of crisis? Ɛkɔ Nyame nhyira wo. Meda ase. Mmeranteɛ no aba. Napɔ so napɔ so yɛmfa ho aseda no ebiem yɛmfa ɛma Duraplus, where Duraplus goes, water flows. Tabia Herbal Mixture, your true and authentic herbal medicine. Latex Foam, your partner for life. Vodafone, the future is exciting. Ready? Ɛna Agbeve Herbal Center, wayaresa efie. Prof! Wale, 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 wale. Oh, chairman, chairman. Ɛna Prof ma me trend ya fine. Ɛna ne ne mmienu yɛtwa mfoni na. CJ. We heavy, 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 we heavy, we heavy mo. Prof sɛ biribi abɔkɔ. Oh, you what you be kama. Na amanfoɔ no mu na ɔmo akasa 1,005 no a ɔmo se Nyame yɛ adom ne ɛto aba de ma NDC foɔ a yɛbɛtua Premier League players no, ɔmo se sika no ebi firi he mo abisam. Some of these things we are wondering how ɔmo betumi ayɛ no because ɔmo nkyerɛkyerɛ mu yie papa yɛ so ase. Nkyerɛmu ne ma papa ho. Me worry paa ne sɛ both ɛyɛ political parties na asɛ ɔmo kita numbers wɔ kurom ha no. Disability sports deɛ mente sɛ ɔmo aka ho Obi asɛm. abɔ ho wa But koraa. yɛwɔ dɛmdifoɔ wɔ kurom ha a wɔn agye laurels bebree ama Ghana. Wokɔ All African Games a Ghana yɛtae kɔ no mpɛn dodoɔ no a, wotumi sampa ɛyɛ Paralympics disability ne foɔ adeɛ ɔmo yi. na ɛkyerɛ ɔmo bɛyɛ paa de ma Ghana. Raphael Botwo Nkegba mu. Wɔn na ɛbɔ saa adwuma de ma Ghana, but asɛ saa nkurɔfoɔ nyinaa no, wɔn ɛncapture wɔn dwumadi a wɔn di no ɛwɔ wɔn hyehyɛ sonko no. Nti no, mɛ sure sɛ yɛpɛ sɛ yɛkɔ anim as a country a, all these friends disciplines no, ɛsɛ yɛpia yɛni ɛde hwɛ hɔ na Fantastic. yɛboa ma nneɛma atumi akɔ anim. Ɔnyɛ saa paa deɛ a, sɛ yɛbɛwan saa sɛ na wɔyɛ naa so aseɛ. And again, wokɔ ɛyɛ ɛyi football mu ɛne sɛ na obiara tu n'ani de asi so ne nhyehyɛ a wɔde ba no a, me mehu nhyehyɛ no yie papa, because as we sit here now, what I say, first successive government wɔn ɛnyɛ aban wei nko o, aban Aban abakɔ abakɔ, aban abakɔ abakɔ, abakɔ nyinaa no, wɔn de ebi di national teams ka, ebi de boxers akɔgye ɛyɛ fɛn sɛn gold ama bronze ɛne silver ɛne adeade ama Ghana, ebi ɛde wɔn ka besi sɛn a yɛntua yɛ, ebi de athlete a wɔn ɛkɔ competition in the name of Ghana, wɔn pɛ dm sika besi saa bere ntua saa nneɛma wɔ nyinaa. Nti sɛ wɔn nneɛma wɔ nyinaa wɔbɛtua saa yɛ a, ade na saa ka dada wei no so no ɔnkele mfɛn fi ansa na nti batɔm sɛ ɛka deɛ da hɔ a mporɔ ɛyɛ kyenkyen. Nti mɛhwɛ sɛ mana deɛ ayɛ gasee. Professor Wallace, Adom Sports page 1. From long tennis to javelin, swimming, ɛde kɔ wrestling.